nana emisa ayim yɛhyia yɛrebɛsua ade ɛwɔ lens yɛtwi ɛso ɛnɛ yɛhwɛ Ayɛasie Kabea ɛno ɛna ne yɛhwɛ yɛnkɔgye bɛ ne yɛmfa de sua no ɛmmerɛw mpanyini sɛ dabi asɛmti ne yɛdɔ kɔto kwadu a yɛgyam ho dabi asɛmti ɛne yɛdɔ kɔto kwadu a yɛgyam ho na aso dan ne Ayɛasie Kabea ɛyɛ biribi a obi ayɛ dedaw biribi a obi ayɛ no dedaw ɛno ne Ayɛasie Kabea yɛnhwɛ nhwɛso madɔ awie madɔ awie mayɛ made nyinaa mayɛ made nyinaa mafa sika no mafa sika no makɔ hɔ dedaw makɔ hɔ dedaw makyerɛw krataa no ama no makyerɛw krataa no ama no to bɛhwɛ a ɛyɛ ma ne nyinaa ɛyɛ Ayɛasie Kabea dwumadi ne nyinaa yɛayɛ dedaw yɛayɛ ne nyinaa dedaw ɛno ɛne yɛfrɛ no sɛ Ayɛasie Kabea yɛbɛsa nso aba ne yɛabrɛw foforo medi no gu so yɛ nana ɛnisa ayi ma ha yɛ len so yɛ twi makra